Yentia ebusiano kai no ne se nana sarbebi akon otoso mensa ana me wofa no obedi akonwa no emwa wode bu akuri kwan ofa so obi ekuru nani ewo enwuma suamu secondary school okuru ha no ono na nadawroma ne pension na okofa bae enu achi kuaye bekoso okrodiem ha ono ena bie omanfo ani se de be ya yebetimi ayekua ama obi biara ensa akona no ne etoso me ensa ode communication esi na ni so sabre no na enye common enso o che dato envelope any stamps ema that time school fu e ho nyina se obi entro na onfa nko ema obi a wonimu no e wo kuro bia so e wo mpotem ha sane ebe ya yebehu se akokwaso ye wo nimdifo a ombetimi actual letters enam so na ma post office e ba akurum ha sabe mtraduasa enne sane a omadwuma honhom eni ho no ne penso na ntisa bra woti ase no na omadwuma eya kono e wo kurum ha isan se ye ko madwuma ono amu ka ho wo hye ne batakari na odi akire na one omanfo ne mpanimfo nyina ata akire nti na makurum ha setena na yede nti wone na bue akokwaso ani na afenso akwan ahuru ada kurum ha nyina no eye ne penso na obiebie ya ma sese ye wo nkwantanan e wo kurum ha ye wo baako a ekọ kede ye wo baako a ekọ boso ofaso a ukwesi ona ye wo baako a ewo adwafo ofaso a ukwesi ebrem ansa na ofo asekọ ni nyina ne penso na oboa ma saa ne me ne nyina ba sabe onipa a wote saa no ye nya ne nka ye da enu nti ye oman no ne ma busua ye ahokoko a se nde sabe wote ase a nkemfie o hani ofiri monso mfie aduonu nkron eni enene nti na se yenso ye ma ye nigi se ye ye kai no enu nti nene omanfo nyina ye fita fefefa ema ebusua ye de kai no adesua de a ye se yesua firi mo ne se sabe wo betena konwa so na woni omanfo ye baako woni wabusua ye baako na nkwala nyina wotwe nkwala ba wo nchen na wo manipa nyina hu ni awo ya na omote ni awo ya se a eboa ema abre nyina mu adidie no emu ye ha na eya akono nso isanse sabe onsom ye ni nipa na betimi aba se obi bekwa abontin bekwa akote ni a ensem fata ntempa na obeti ya wo na so ama hu se ni a ekoni ama mpo se boni bi na wo ya ohen no wasesa nti esase nei sania me ofa no ana nana mo abin ana nana sarbedi akon otoso me ensa eyense na hode ma ne minim se yenye ebetena konwa so okurum ha no ye be furu sa adwa no yenso ye de be yensa na ho ama kuru no so etini akona ni ene de nya me kuru manko wiase afa na nyina na se Ghana titiri eyade a sesei ni bone num no mebu no o mafa pa tini amesre ne se mesre ye jahwako ama wo na abehwa kiri enti asase nkirima no omo ani da ho na omo tini nso asua ne ayen enemirem ye wo mu na sabe omo so tini asua bibi afiri esan se enemire se ye befa obi asi akonya so a se wonum wi a ye mfa wo o sore no atontenten mu a ye mfa wo ye hwe obi a wani da ho ene ye tini de watana akonya so enso bi ananka wo na wo fata sakonya ye bi so esan nuboni numunti na aparo ti mesre se titru mpo se wo fra konwa ho de a pese obeyi ho afiri saa ne me ana o man mu ha no nuboni num saa red na aba no mesre ma kura enum bi no na enye mmebu ma na enum bi no mesre so mo ntwe ho firi ho ne ye da ache ne wo se de be ya da ache no ye benya nchiri ma papa nso ahwe ye chi amaye adesrade a mesre ne ye ma wa amanone ene ye ma wa akwantu se mesre obi bia sabe nyame beto ne nsem no onya komapa na o mebu aku ne nema bebre wo ho a ehia makuru se ye to ye ni nsuo ena ye school no nso esese ye biem sanse nipa ba na eba nti we nyina ya de a ye hia se nka aban bebre ye
nsuo kuro no ayekese se yenya nsuo betimi aboa kuro yi nyina ebema kuro no nso ye ne age na ye sukuu no nso yesra aban ne ankrankre se omo metrem na o ma titiri library enya library ebeboa school for ha nyina te se basic school JSS SHS omo nyina betimi asua mankwala no so akoyanim ewo emumasua midin de Nana February ajewa akode a otoso mienu akoko asehema ase papa yo bi a na hokeka ene nimdie mu ne se ne super nkaye ne man ne se ne obo a emma abusua ne kuro no ana manage to se eneden ebekai yakopra oti ase a wonye mfinhia wo ha ni buo so mfinhia duno nkuro ni dia dwo se ebeka bom na ye disa dane e dia akra yakora mbapa ye bebre na makoko asomai obedi ade 1951 sa me na kuro ufi oda na ka kwan ba ha enkoba bia bio na ni so adikunu bi ne se ne ne obru ni kan se communication and education enti apai de to no so edikan o mama for the management si post office sa post office and the police station Akokwaso police station ya tosu bio school 7 no so obwa mabunu ma o manage school hona atom ne bia wukwada sa me na so ya mede school pe na wa ha nti wukwada bia no ko school wo se mofra na yiri omo na omonya correspondence nkono ato post stamps ako school hona school for na actual letter no o he letter na no ama stamp ati se ko na fa post iti nyama bi na fe sa school sem na mu ono the local authority school eba ha anumo no osan wurawura mu ama ye no continuation school ani ebusia regime iti continuation school no ani osan wurawura mu abenya abrofo bi Netherlands ambassador France Israel na Germany afache bia na invite sa abrofo the person school ko animo no or the two on anim the Netherlands government and carpentry tools and on this starting Akokwaso technical terminal continuation school and no na didi mo a wasan corporate school na ko animo no amoye no JHS the JHS Eastern region niansana aban adi ehase niansana ye Kufodua ho na Kwakubu ate oda St Francis and Akokwaso JHS mu no na osan wura ma corporate yenye no secondary school abaji to mama sam na minister for education onene mpanyimfo awo ministry so ina to anamo ba ha abehwe school no na choose na okra no omo commission e de ma secondary school ju o ma wa yefi ai na sarbedi akon otoso miensa na boho ni ha nsuo ba ho kan bi na da ha ano so oyaya ma boho no odwe school no nti no ma nsuo ni tuben school no isi ano na serve secondary school to ma eni so adi hu ne oye bo akon no na kakaka e be sa de makwachiri amra mbapa be di ade na sabidi akotoso miensa se abobo no nsia ne fa nonso opia o shebatakari bisi ya na the case nti mamu a manye mfie du mienu o hyewa aba ana se school dance a be ye nondu nonkro abamu a na abayo ase oku school na onam kroma otumi so sisi achi kodu ufrifie be ono obako awofo nti school atade se obu a se school atade ampa ne ne beko ni fie no na ja awofo na ntumi anto ono atoma nti mesre mabu ya se bai nya Akokwaso anko Ghana ha nyina
saa enubone ene ahantan ene bi oto you be din santo be coach Ghana Blackstars no you be aya o ni din ya face into to face one to no copy at be bia abofa no se o she trouser to o she pint na she no it best se mabu na eba no omutie wo akrai se no di treatment of the man manfo na mo wa man ni na na kokwa so kwa no kra o ma me nim nipa ya mbobra ni suban na meka se onu soja na okọ erinti sanse abamu wa branti a samno ye mfie du nwotwe o wie kane middle school no no ad no koma obroni same word no na attack na brofo de chichiri nipa no de ono abamu wa na branti no no ad no koi so okon no buko bi nti ho no okosua se binyansa ne nimde api oba ya nso wa nyai soja no okoso trams eye adwuma akopon so nya staff sergeant eye ne liaison officer ba Ashanti region anu sinti no na ne ye ne suban bi no eye mekasa sisiso straight forward nto na himfu se ne ahimfu se mu bi no ne mmeso no he kwa yesa no asamba na ni mu a on so kan se mekai na menyine pi bo dawro na ekosi ada bi o so manfo mehia ani pa na mapapa no kan de kira won se o sira kokwasoman se ye bo dawro se o man na be hia dwendwem bia ho a obia mamadem na anya sa na sabi onga wadwem kaw eba ne du se ye to aba ye pagya yansa na sabi onwa madwen ati afaso na do so no mo kan yes a wa na wo fo se ko adwem da ho nim yansa na so wa masa no ba o hyemra na sibi ti we stress ahimfu na eba no omo so sua sa de no mo nye open ma omo manfo ta mbapa ni suban ne na de bi no you very open onne na hemfu chia kra that time obefre town committee chairman and the secretary about CDR ofre chairman and the secretary ni bibia no omomanfo ehum omanu na ekubia ta hemfu so na ebe omunsua ne du ebe a yesi na nase nso ne bia yes anet Bacho budini ina ne oye wo se ni memedin efam Kwaku Boateng Amoaben aye nasa bedi akwa otoso ne esa wonya na bi kwa na yakai mene na bakan